Enuanam ne adafo mama kwa ba 𝐊𝐃 special AtadweMilk. Inti enne no me pese me kyerɛ mo senia me ye 𝐊𝐃-𝐕𝐋𝐎𝐆𝐒 no nyo. Inti eyi ye me way AtadweMilk no ama hohoro ho so won we se me hohoro na ho fi yie papa. Enne me mo no so na ɛwɔ eyi no we nim no bo nim no. Inti aha no me wo se me wo AtadweMilk no na efe wia na me de afra emo no so won ho ti aha me de afra emo na me de hye nsuo no mo no ti ya AtadweMilk emo nti me wia na masa egu me blender ni mo se me blend ehu nti aha no se me tumi blend na efi pa efi yie enti na me yisu blender na se efi yie sa na tie nti blending na ekoso no se na mo hu na blending na ekoso no ti ha na dos to do nti se mesa so kakra se na etumi a blend yie pa mo cho so mo enu nti sa na tie me blending na de kosi se me den ma blending na ewie sa ene etie nti after blending no pa cho aha na me sone so aha na me wo siva me a me de sone so nti no me sone so a de kosi se menya when na be free mu na be free na menya nsuo no liquid part no eduane ne be free mu na menya liquid part no sa na tie nti no aha no na so ne so wie outcome ne results ne we na menya ye so wo ho nti AtadweMilk na amaso so na nie me that is sense so I ready nti me di begumu na menua AtadweMilk wo mo nti ese menunu mu na oye den se metumi nunu mu yie na efra senia bibia betumi aye je sawati ase nti we ye menchini a me di go me dade sen ni mo aye nchini ewo mu nti aye no se me de ade kata so ade fita na me de be so ne so egu dade sen ni mo no nti se me kata so na me san esone so sa na tie nti anini me de men service area na ye mi jane na ye ready no eja na ye ready eja me de be so no nse we no edosu kakra nti me de esiso de amedi gum ne ye sugar si chire sugar manane no na me de ensu de manane no si ana ebeye no wati ase wo na ne na de go de sugar kakra be gum enye hwe enye ewo sugar sugar nti aha no me de esiso mi jane na asona ese minunu musa kakra de kosise beden ebe ye ebechi minunu mu ana ayese aye kokobi no ti ama kata so kakra ese me kata so kakra na hit ne komu ti ami sugar na me di gumu no edu se na me di sugar begum ene na be ma nya ne atedede no beti dede so nti na ese minunu mu so ayese koko no sa na tie ese minunu mu na bibia tumi ekoyie na me san kata so kakra na ema ni huru kakra AtadweMilk na ye ready and ehu abene nti mi yifi eja no so de akwakosi eja bebia eja ni sani ebeju kakra me cup me de ebehihye nie me cup na ye ready nti aha no me be di begu cup ni mu so wo ho sa na tie me di begu cup ni mu aha na me di begu cup ni mu misesegu cup ni mu sa na na tie so na tie ejuma ni se ya nti ye shegu cup ni misesegu cup na me nkata so esane se heat o kata so a mo ano ebetumi ati nsuo nti me nkata cup no so bichane sane mom me make sure say efi biara ende enkomo sa na tie nti ejuma na mo se ya ni ye no dan nyina nti aha no me hihye go me cup musa nti sei me hihye wo me back me bomu awia ma san be hihye wo me table no so nti we na me hihye no sei ya na tie sei ya ni ye no adwuma ni sei ya na tie so hu nti aha no mahihye wie se me kata so me de rubber kata so
na senia emfi biara nyeden enkomu sa mekata so se na efi biara enkomu esa ne se yensili so ntino mekata so a de efi biara enkomu emfa bebia sa na tie adwuma na asie wie mahihye gu me sieve mo esa ne se 𝐊𝐃-𝐕𝐋𝐻𝐆𝐒 ai 𝐊𝐃-𝐕𝐋𝐻𝐿 ti mahihye gu me sieve mo ama bibia ye jeje ma to me sieve no mawie nti ne so wo hu asisi ano ma ye ready a eyede ma ye ready se me de 𝐊𝐃-𝐻𝐿 na me cotton me milk na so aye ready wo to a na me de milk na eguso amawo aw na aye dead we unya bread bia na biscuit bia wo na unya nkate bi de guma oh bread that sister we feel what we feel try be intime pacho so opese me serve ope bia pacho betumi afrem 0548976222 0548976222 I am Accra nti baby biara opese me beye bi ma no wedding ase party ase birthday ase eyi ase baby biara eyi a program bia wo ye bia opese o pe AtadweMilk pacho wo ye order metumi aye bia ma me pacho pa intino mehwe wenim se me ne wo beye adwuma me da wase bebre na me nhyira